Me pesa ye din komo kakra bi. Na Yesu Kristo adawromenti. Ebe boa wo. Na boa me. Na pagya wo e de wagina yi. Amen. Ye nin komo kakra pa. Enano pay. The sources of wisdom. The sources of wisdom. So far, you want to have to bro. You can you say the source of wisdom. The source. Baby, Nyansa free. Nyansa. Yes. Baby, free. A free bar. The source of wisdom. The person at times now no me no be din komobi. I know kofa ba say. So for we. So ko school a ma hu ni nyansa. Am wadwene mu bie. Ma be nim defo. Me hwe ni din. Ana me nso me bua ne say ye wo nyansa hodo mienu. Ye wo wiase nyansa. Ene ye wo nyame mu nyansa mu ne yen no wo kire. Na afo gina wo hwemanim. No se nyansa ye tu nam se yes. Ye wo nyame mu de. Ene ye wo wiase nso de. No se kire me wiase nyansa. Nam se wiase nyansa ne se me wo yere. What you say? But we are sick, Tremi Nyansa, some in your baba, coca, one me, you didn't be woman. About respect me. That is, we are seeing Nyansa. What you say? But on trow, a watcher, and the baba also. We are seeing Nyansa. We are seeing Nyansa, Binisa. Ni or my Nusika. I don't know 10 cities. Or some of these zeros. You look at home, now you're 1,000. What you say? And this a quadrum pensobi. Last year, Chini Panua, and Panufo to make us all Bokrono for Nyansa at home. As you win Nyansa, Corono. So what you say? And then we are Sisu. Some issue be singing the teacher. Let me dear Riano. And you are Sisu. Into your reaction Nyansa. And you will Radimudian Nyansa. Amen. The person, a tear for a teamino, any other gentleman power. Fine. Yes, Nyansan. The person is ready. A dinner saka wafono. Or moyen. Utimi fa. Or baby bejina nanim. No a body naked. No one bema beach at it. What you say? Bema no warren phone so. Computer so. No was I requesting money. If you me pay $10,000 the idea. Bema so mina. Was so do me pa de ania per the over bremis was maybe $2,000 or some pay. So on said this we also me demand me the Nyansa higher there by a beat no. Me the Nyansa beat no. So what you say? And me Nyansa e frewurade. Satan Nyansa wo de amawo. E lidu do ko bonsam jim. Oje so am pe amen. Tieniye. The wele wisdom we are seeing Nyansa. Amen. We are seeing the aben Nyansa. We are seeing Nyansa ebini. Say you huru ya won say after all asofudie kura no abetom. Say one ko school a woni nimdie woni Nyansa. E wa asofu mu. And all my graduates no who say Omi is superior than one co school. Omi say yeah Christianity mono. And yes sanity. Say me ba what you say. And yes sanity.
enti ye wo wiase nyansa ane ye wo nyame mu dia ban nyansa. Amen. Enti yeni nkoma of 1 Corinthians chapter 1 verse 18 down to 23. I want to dinche muniba. Verse 18. 1 Corinthians 1:18. Asende no aseme yankwase sema wana oreyira. Obi antia hayo. Okay, free 17:18 down to 23. Na daje kan. Asende no asenka. Kan free 17. 17. Onyankopon soma me se me maboasu. Nemu mse me ka asem. Nemu mse me ka asempa. Enye nyansa senka no. Ma asem no a me beka no. Enye nyansa asenka. Na Kristo asende no anya okwa. Ne troma de o. Nyansa senka no. Awaso nyansa kura obeka asem. Jemeso amen. Amen. So repeat bio. Osi na Kristo ansome se mabosu. Osi Kristo Yesu ansoma me se me mabosu. Nemu mse me ka asempa no. Nemu se me ka asempa. Enye nyansa senka no. O onzo do seka no. Enye nyansa asenka. Na Kristo asendua na anya okwa. Obi enti aye. Enti wo nyansa man kasa wo. Nyansa na be wiase pen adakasa. Enti se de nyansa ni sikasa ale no. Anu na Paul say ye shall say on kasa sa. Amen. Amen. Metro so de nyansa ni sitie. To aso kan. Na Kristo asendua na anya okwa. Na Kristo Yesu asendua no anya kwa. Na asendua no asem yankwase sema wana oyira. What on said what you can. Wasi nana kan nyansa senkem na Kristo asendua no anya kwa. Na asendua no owiya no wasi asendua no ho asem. Yankwase sema wana oyira. Yankwase asem ama wana oyira. Na Nyankopɔ tumi ma ye na oregi yankwa no. Kunti asem ni yo. Enipa so oyira kwa so no. Oka Kristo ho asem kire na aye bullshit. O show wuska oni dibre. O ko school adrechiri. Corona watimu no. We ni petitri ubi wo. Asempa. And the soul of Jehovah can just say yes to woman. Obusa a common adult. What you say? Obusa a common adult. You're done, huh? You're nipping baby or one more. So after a crowd for a car, maybe I'll crowd to cry be a concrete. Now, sorry, so bomb pie. Akasa mi onu mpese mi chenya me asem enyina ekwa kra obo wa wetimi yin spectacle to no so no wa oyi o se atwans wa no akasi wo no abie ne bag mu no aye ne graphic just asem na wo be kam obunu nkwasi asem so what you asem na say is better so we be kind graphic and say the focus back on graphic so so bet you. Wow. Because or train express no o we any pakora we gina ho. So that's here. Who say when the class of on no was a wo be kasa no. What you say? Number 1, me only say o nipa onim de. Number 2, onim nyansa. What you say? If you say so, be not sure about Cassatra. A young son of Bay, we are some. I know the fun wired the other Cassatra and somebody. So, what you say? Fine. And or say, any answer sent to me, the Christian Samuel and Yakwa. Now, sit and was a Samuel and young Quasiasam. The Nyankopɔ tumi ma ya ne oregi yankwa no. Wana waje wankwa de ewe tumi. If so akere say. Okay. It's talking about the power. What I said? Assemble your tumi at the maya ne oregi yankwa. Jemeso amen. Amen. The Kramasem said, the word of God is the spirit of God. Spirit of God is the word of God. What I say? The word of God is Christ. Christ is the word of God. The spirit of God is Christ. Christ is the spirit of God. Amen. And you told me, all my yamia, all day and quano. And to be or come quadia hono, or tia samua, no hopo, or tumrika. What you say? If you say, no quadia na idea, Abam.
nti otumrika kɔhyia asɛm no gye. Amen. Amen. Na wɔn a ɛmpɛ nkwa no deɛ nkwasiasɛm ma. Kwasɛm. To ɔso kan. Ebi so atwerɛ sɛ mɛsɛ nyansafoɔ nyansa. Wɔsɛ ɔbɛsɛ nyansafoɔ nyansa. Na ɔma nimdifoɔ nimdeɛ ayɛ kwa. Na ɔma wiase nimdifoɔ nimdeɛ ayɛ kwa. Onyansafoɔ wɔ he? Obisa question. Wɔsɛ nyansafoɔ wɔ he? Twerɛfoɔ wɔ he? Atwerɛfoɔ wɔ he? Wiase kyindifoɔ wɔ he? Ewiase akyindifoɔ wɔ he? Onyankopɔn na ne wiase nyansa nkwasɛsɛm anaa? Amen. Amen. In the sight of God, wiase nyansa baabi ekoduru biara no ɛyɛ nkwasiasɛm wɔ Nyame anim. Yes. Baabi wiase nyansa koduru biara no ɛyɛ nkwasiasɛm ɛwɔ Nyame anim. Amen. Amen. Enti meme to wei mewuru obi a wɔse ɔyɛ wiaseni na ɔso yɛ nyansafo a sɛ mene ne kasa na sɛm bi a ɔbɛka bia mehu so ɔyɛ mmɔtɔfo a ɔte aseɛ mekɔhyia a lecturer bi wɔ Kumasi University a Kane University ɛna brother baako mekyia no mekɔkasa wɔ campus hɔ na mekɔkyia no ɛna ɔde me kyia a lecturer no sɛ wɔyɛ science masters one Science lecture. ɔka asɛm bi ɔsɛ mesɔfo ni o oh bullshit sɛ ana ɔka no bullshit na mede meyɛ din sɛ gya mede menkyea o there is no God na ma obi ɛnconvince wo na ɔno wɔgyina wɔ deɛ na ɔbɛtumi aka sɛ ɔno wɔnim nyame bɛn nti ɔka wieɛ no me approach him and say, Master, if there is no God, there is no man. No, I say, why? And I say, you are a beast. If there is no God, there is no man. And you know what? What I say? So you come say you know how they are. And you met me a you are a man because the me boni person the session in the Suban. So I said, yes, I found an animal assassin. And I was once in school about them. So come on, useless. When do you answer? What's the meaning? I say, yes. Come with us, what is the meaning of that? You can't answer no one. Well, but I mean, if you find this in the name, you can't answer on the Christ. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ wote ɔsɛ ɔbɛsɛ wiase nyansafoɔ nyansa so ate ase na ɔma nimdeɛfoɔ nimdeɛ ayɛ kwa yɛnhyɛ saa de no nso na wiase nyansa yɛ nkwaseasɛm wɔ Nyame anim na nipa wiase mfa wɔ nyansa nso ahuru wɔ Nyankopɔn ɛwɔ Nyame nyansa mu nti ɛso Nyame ani sɛ ɔnam asɛnka nkwaseasɛm so bɛgye wɔn na wɔgyidie mu medase pesa wa wutie me no tie ne ye papa 125 on so kasem bi 1 verse 25 wase efise Nyankopɔn kwasese mu nyansa kyɛn nipa o se do sika no o se Nyame nkwasi asɛm a odi mu ɛwɔ nyansa ɛsere nipa Nyankopɔn mmere yɛ kyɛn nipa tɔde ase enti nipa so onim nyansa sɛ dan a anu ete se nyame a sebi odi nkwasi asem ti nipa nyansa nu nyame de o ti ase kwasem enti nyame nkwasi asem sene nipa nyansa enti ade ba ko ayansa no nso ni e wo se obi obegye Yesu Kristo dia hwehwɛ this wisdom nyansa tra kwan hwehwɛ enti me so amepe amen amen kasa mchiro ansa na wobetimi abeye Kristo ni no ade a wo so opatira kwan ni nyansa nti Bible says so free mo frase na huru trosam no abamu huru nyansa na nyansa do akonkwaji amen abamu huru nyansa nti yewo church members bebre ho a beginning of them no one starting am so no beginning and the idea your friend wisdom of God nyame nyansa no oni bi so that here oba sare ni said obi eko
nyame nyansa paa no oni bi. Amen. Amen. So wo nyame nyansa ka bibi abɛhyɛ no because ɔkɔtɔ ɔnwanoma. What you say? James 1:5. James chapter 1 verse 5. Verse 5. Nyansa efiri Onyankopɔn. Wɔsi nyansa efiri nyame. Onyankopɔn. Kinkai. Na sɛ ka mu bi nyansa a, manu sɛ Onyankopɔn. Wonim sɛ yɛwɔ nipa no bi wɔ hɔ a ɔte asɔ dɛm but ɔlike. What you say? God's wisdom. Obo ɔyɛ sɔfo ɔlike God's wisdom. Obo ɔyɛ asɔreba ɔlike God's wisdom. Enti James ohuni. Ɛna ɔse ɔbɛgye Yesu adi but aka wo nyansa. Yes. Obusa urade no mfa ma wo. Wana mani pa nyina dia kwa na wo hwere nimu no. Jeme so amen. Amen. Busa urade no mfa that wisdom. Anya dia bai. Amen. Sɛ wonya urade nyansa ho, urade de ni nyansa ma wa. Hwɛ ɔsoro ne asase ne mu nneɔma nyinaa no, ɔnam ne nyansa ne ne tumi mu ɛna ɔde yɔe. Ɔno na yɛ ne ntotoyɛ a anya obi na yɛ maa no. Na biribiara nso yɛ pɛyɛ. What am I saying? Pastor. Enti me pese obi a wotie me no Psalm 119 verse 130. Psalm 119 verse 130. Psalm 119 verse 130. verse 130. Yes. Wase unsem bie mahan. Obi entiao wase wonsam Bie mahan. emu bie ama highlighting free mu ba. Siafo hunu nyansa. Na mankwasiafo ho wiase a omo ba wasem no ho no ye hunu nyansa. Bie me no ha me pre. What you say? Yes. 130 no. Was one some a blama hang. Na mankwasiafo. Nkwasiafo. Ehunu nyansa. Akwa ti say obi asiwi sa nom nsa abadwamanya na de korpa wati nyankopa asem. Na wurade asem akatra no. What say the city? A blama dwum. Was na sabi am ye anya. Amen. Amen. Afai no atwe ho afiri ho. No one can set it to a man for. Who was a canon no aquasia? So, what am I saying? Who was a quasiano caneno aquasia? Nanso Fadia. A summon of a man who Yansa. Young Shadia. Verse 98 to 101. Verse 119 verse 98 to 101. The person who born some this answer 98. or Cassambi, I am a department Tombo Asia Casacho. What's he saying? Some 119 verse 98. Verse 98. Wase some verse 98. Wase no nim guessing na church telefone na. And now okay. Psalm 190 verse 98. 98 down to 101. Wase omna se me nyansafo asem atamfo. Tell you what's omransam. Ai nyansafo. Nyansafo. Asem atamfo. Amama asem atamfo. Na ewo me hoda. Mransam no wo me hoda. To aso kai. No nim guessing na church telefone na. Wo ma etia made akora no. Unyansa nti no nim de asene wo. Na wadanse se me ne madwene. Na wadanse sem otuba sem no. Adanse amanfo di no eno na hemitiri mu. Mehu ademesene empanifo. Empanifo atwa me ho asia no. Esan se mafo asem nti mi won huru mu kya wo. Mehwe wo siesie me diso. Mehwe nioma wasiesie na madi so. Masankan me nan afiri kwambane nyina. Masankan me nan kyerɛ me jai bone. Me yimi ho afiri bone nyina mu. Na madi wasem so. Na madi wasem so. What can see 130 no? Yes. 101 what can see? That's it. Adia ba ko a hye no nso ba bia wo. De open yansa hunu no. Suro nyame. Bible say beginning of wisdom. What I say? Ansa na benye nyansa no gise nyamsuro ba wu. Se nyamsuro ni mu a. Adia fra ni nyansa wonya bida. Amen. Amen. Usuro nyame a. Me gina we enipa huhu nam so. Ewrade huhu na dam so.
enti de enti amintimi mo dwama se de bi bɔ ne se misuro Nyankopɔn what you say awurade usuro adam so ana me dane do ba no yan sha no so awurade usuro dam so me dane do ba no se sa de no so se obi a woni naja ane ne nate no usuro manager ne ne nano obu no ofare no odi ni what you say o makwa ni control no Ojawa no no will at all. Ama no jane na will aya adwuma ma no. Amen. Amen. Le to sempa na atro no. Yawo nioma bi omuniti. Wan totona no. O ma na uso oja sare na. Obo ko no asese ne boyere. No asese trim. No atena no. Bob akushia obi no bi chance na ada na say they do the dressing was say me ja ma soro no Debi the fear of God minimum so what did you from us and there was a who suro and the Bible says for suro ni ahopopo ya o kra nkwaje hu adwuma what I say and the obia wapa awurade nyansam awura no ode awurade ni ono anka so ode ne huni what I say o shana kwaye na wamfom no on fa awurade echiwade anya de ben enka no always always say na jane me huni pa ewo ni mu yensa sa de no nso beginning of wisdom, that is the fear of God. Says hard and also. And to Miss Yankopon, I did mamma some cobama be one in a contemporary. The Masabatina saw them, empty. I'm going to say, gay asma, Ubisai, boy asma Ubisai. What you say? Then a support again. All for the Gamma monk got saw them, and then that's our don. Ubisu beside, some yamwa. Emi nyo obi amoameda ati ase na be ma bi se jesu na me transfer na baboa me o no boa what ase o ye enemy to the cross obe you afra adumnum oba mo ye Nyankopon bone o di sikam be se sa wodo enu usu a wo me nyame no age di ekuta wona afri wonsam so ase ona bi sa me kasa wonamba somewhere necessary wisdom of God. Amen. My radin coach you. So radin your coacher. Maybe I be Kobiano. We are excellent. What you say? O dressing our qua. Only sinti biatuni. Said you say dressing. O qua only sinti biatuni. Said you say kasa. It's because a young son had to tell. The what you say? Say. Obi si ano approach wa kasa mi kyewa said obi si response ani said obi si ni nipa na kasa no etimu se nyansani na atetew what you say asem bi si a kwa ba fa so akasa no am ewu se nipa so asi onim nyansa enye wi ase de na make o na so de abatumi no atena se plan so ko ne ko kase dan wano ani wi ase nyansa. Amen. Amen. About Job 32. Job chapter 32. The person Obia Proverbs 1:7. Proverbs 1:7. Job 32 ni dia meche. Proverbs 1:7. Verse 7. Say, everybody so ni mdi efitiasi. Ani ni mdi efitiasi o. Edimi fo bunyansa ne ncheche ne mtia. Edimi fo obunyansa ani ncheche ne mtia. Ibeti waja ncheche. What you say na say? Edimi fo obunyansa ne ncheche ne mtia. Adiana waso asafo ajimusika di osede an obunyama sam ye kwa kobobola osede an wajimi ntia. Onimo fasodi a e wan kyerɛkyerɛm. Na onimo fasodi a e wonyansem. What am I saying? And the SSI nipa bia hwehwɛ nyansa tira kwan.
wogyina so amepe amen mame nkobio Jeremiah 8:9 and Job 28:1 down to 28 wunya daji akane nyina Jeremiah 8:9 was say Jeremiah chapter 8 verse number 9 say nyansafo ani bewu what I say wiase nyansa no wonani bewu no abobri na wachi won hwe awurade asem na wo pray obi opo awurade asem no to so kan nyansa be na wo woni nyansa. If you reject the word of God, you are complete and dirty fool. Oba kwasia. Afemi enhwe nyansa. The Proverbs chapter 8. Yen said the nyansa city. Chapter 8. Proverbs chapter 8. Verse number 1. Kabra. Wasi nyansa kamfo no ho. Afemi ntio nyansa no. Ono aba kamfo no ho. Ano enye nyansa na tiam. Enye nyansa na tiam. Entiase ma ne so. Entiase ama ne so. So atifi. Osoro atifi. Okwanso. Enkwanta so ne gina. Enkwanta so ne nyansa gina. Wotiam aponkese ho. Aponkese ho. Kotia. Wa me se. Aboboa ne se. Male mana me tiam frem. Amarema. Ene nyansa tiam frem wo. Nti na bia me ka me bi se. So kanyam sam na manko asakra wie. A man go sakra bie. Oh problem. What you show them? No man go na go. Na mani mu a asore no me ka kire mu tuam. Asore ne na da asore. Me pa so what you say? Nyese bia a mama wo ma sore mu ntina me ka. Ti asem no. O se mama na me tiam fra mu. Yes. Kete no man kosa marama na kosa what you say Eradi ankanto oba bi boni antwe o ma na so da the baby o kanto marama boni wo di atwe o ma so asempa na me ka tira mo tieni e bia soro mi woni pa ba 10,000 ye kan ni pa e ye barema e ma ye sesoboafo ni pa sesoboafo kwase but in the sight of God, you can't pay a barema. The answer of a customer will nip about 10,000. They will say, Mamma, now come was him. And my such a waffle. When condom say, Muntia Semini, or Baby Anson in the American. And to us, say, more Merman and Tiamo from Menaji Jimmy Pama. What was I can do? Menaji Jimmy Pama. Mwati kwa mumu ninte ntete kwafo mama mu ninte na monkwasi afo munya hunumu akoma na nkwasi afo enye hunumu akoma muntie ka ensem mu da ho be ka ensem mu da ho manu bie de ensem etene ba wo se nyansa se nanu mu bie de ensem etene de ensem atene eba na no kra firi manu na de ya fra na no kore efiri nyansa nu na mano achiwade ne abonfesam nyansa no ade a wo chiri aye bone Nanum sem nyina nam tene mu. Nanum asem nyansa num asem nam tene na kwanso. Ade a chinchim anase a. Ade a chinchim na akyere na akontono eni nyansa num. Ni nyina mu da o ma hunumufo. Na nyansa mu da ho ama hunumufo. Na tema wona ohun nimde. Na tema wona wo hunu nimde. Momfa matentene. Bomodin se nyansa nyina se a obefa na tentene ne. Dwete. Ana dwete. Momfa nimde. Fa nimde. Na munya sika wayiyimu. Dan sika wayiyimu. Na nyansa ya se ne mota. Wasi nyansa ayade asombo cha mota. Na afefede nyina wonfa nto ho. Na afefede bie ni ho ayade beto nyansa ho. Ni nyansa. Wasi ni nyansa. Ni ani tie na tie. Unja ayo. Wasi ni nyansa ni ani tie. Enetie. Na adwempa nimde na mehu. Na adwempa ene nimde ena mehu. Na brade so ne bonetan. Saaba so huri nyansa suro nyame. Yes, ahoche ne ahanta. Wasi urade suro. Ene bonetan. Ahoche what you say? Eradi suro ene bonetan. Na ahoche ne ahantan. Ene ahantan. Akwamone. Ene diabai. Akwamone. Kwamone. Ne akontochi sema no na mechire. Kontonchi sem obi oya dabraba. Okonto ni takrama atro wananum. Wasa no die ochi. Afutuo ni nyansanwu wo me. Wasa afutuo ene nyansanhuru. Ewo wanu nyansa. Ne enhunumu. Wasa de dinsese ne bo ha. Ono ni nhunumu. Na ne yo me. Na ne yo awo. Ne suna yefo nam de hine. Ewurade. Wasa so bi be de
so na wɔso ɔfa di hene na titire hyɛ mmaratene na sɛ atitire wobɛtumi ahyɛ mmara kyerɛ agye so ɔnam ɔno nyansa so na so na mpanimfoɔ nam di panyin awurade nyankopɔn gyeme so ka sɛ amen wɔse ne so ɛna mpanimfoɔ nam di panini ne aberempɔn ne asase so atemmufoɔ nyinaa ɛne asase so atemmufoɔ ɛdeɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me wate aseɛ nka all judges no ɛwɔ sɛ yɛhunu nyansa ɛnyɛ lodge yɛ secret society ɛna no mɛka no bɔkɔɔ mahɛda wote aseɛ ɛnyɛ degree no professor sɛ mo ɛwɔ sɛ wobɛyɛ judge a wotena nyansa serɛ so wobɛdi hene a wotena nyansa serɛ so wobɛdi tumi bi a wotena nyansa serɛ so gyeme so amen toa so kan me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me ɔsɛ me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me wadu sɛ 17 wɔse na me deɛ medɔ wɔn a wɔdɔ me na wɔn a wɔhwɛ me ntam hu me wɔn a wɔhwehwɛ me ntam no ɔmo hu me ahonyadeɛ ne animonyam wɔ me hɔ ahonyadeɛ animonyam ɛwɔ nyansa hɔ na ahodeɛ ɛkyɛre ne tenene ahodeɛ a ɛkye ahodeɛ a de ma wa ɛkyɛ paa ɛtene maaba yɛ sen sika ne amampa gyeme so ka sɛ amen wɔse aba a wɔsoɔ no nyansa soɔ no ɛyɛ kyɛn sika ne mapa na me nɔba yɛ sen dwetɛ wɔ yiyim na ne nɔbae ɛkyɛn dwetɛ a wɔyiyim tene te mpɔ mu na menam tene ne ɛte mpɔ mu na nyansa nam akwan so pɛ ne kwan so pɛpɛpɛ sɛ mene mamadɔfo adi adeɛ sɛ mema nadɔfo a wɔmodɔ nyansa no abɛdi akonnwa mahyɛ wɔn ade koradeɛ amaama na wɔnade koradeɛ nso wɔbɛhyɛ no amaama awurade boam de firi n'adwuma ase wote sɛ wɔse awurade bɔ nyansa firi n'adwuma se nnwuma ɛfiri tetentiri di mu adi kan ne nnwuma a ɛfiri ntetentiri di mu adi kan wɔde me si hɔ firi tetentiri de tetentiri ne na ɔde nyansa si hɔ firifiti ansa na firifiti aseɛ ansa na asase koraa yɛ deɛ bɛn ɛba abunu ɛnni hɔ no ɛmmerɛ abunu akubunu ɛni hɔ no na wawo me ne nyansa yɛwo no sutire ɛba nso pii ɛnni nsutire a ɛbu nsuo ba pii no ɛni hɔ no wɔnya mfa mepɔ sisi wɔnyɛ mfa mmepɔ nsisi hɔ nkokɔ nya maayɛ na nkonko nya maayɛ na wawo me ne nyansa yɛwo no wɔnya nwɔ asase ne wura yɛnyɛ nyɛ asase ɛne wira ne wiase mfutu wiase mfotuo wɔsiesie ɔsoro no wɔnsiesie wɔ soro no na me wɔ hɔ ne nyansa wɔ hɔ berɛ a wɔtwa abunu ani kɔntɔnkrɔn no ɛmmerɛ a wɔtwa abunu ɛne kɔntɔnkorɔ de mununkum sensɛn na ɔde mununkum sensɛ wiem no emu nsuo ɛpae ɛmu nsuo pae otwa pohyeɛ wɔtwa apohyeɛ ne nsuo antra ne nsuo antra wɔde asase mfapem to wɔde asase mfapem to hɔ na mewɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba halleluya ne nyansa wɔ ne nkyɛn sɛ ne yaban Dɔba. nti yɛka nyansa ɛne hwan mepɛ sɛ obi a wotie me yɛduru he verse 30 no verse 30 na mewɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔba ɔwɔ ne nkyɛn sɛ ne dɔbɔ o adɔdeɛ daadaa ɔyɛ n'adɔdeɛ daadaa ne gye ne nimbere nyinaa mu meda ase mepɛ sɛ tiefoɔ ntie me yie afotu sɛ na mede ma wo ne sɛ meyɛka sɛ nyansa is talking about Jesus Christ memafotu sɛ menyɛ ɔdɛ nyadagye ne kɔ Job chapter 28 1 down to 28 nyadagye ne kan na afei bia 2 Timothy 3 14 down to 15 tifo sɛ onipa hunu abɔdeɛ nyinaa mu ntasɛm nanso ɔntumi mpaapa nyankopɔn nyansɛm ɔn sɛ ne ɛsideɛ nipa tumi kyerɛ se ɛwona abɔdeɛ nyinaa mu ahintasɛm but sɛ ɔbɛtumi ayɛ nyame nyansɛm wɔ operation ɔntumi na dwetɛ wɔ ne kome na wogyeme so amepɛ amen wate aseɛ sɛ wobɛtumi yɛhunu nyankopɔn nyansɛm paa nyilaa mepɛ sɛ tiafoɔ atie ma nɔpa yi ɛyɛ made sɛde a mɛsrɛ ma wo ne sɛ hwehwɛ awurade wate ɛbɛboa wo na megyina wɔ yi menyɛ graduate o menyɛ obi a makɔ skul but kristo nyansɛm mu metumi ka sɛ ma graduate so na meka kyerɛ me nsɔrɔ ma sɛ wonyɛ obi a study no ankɔ heavy and study me humbleness ɔnhwɛ a bɛka sɛ sɔfoɔ wi a mepikyi dendenden m'ani aden meyɛ humble to everyone mea megye me ho di nti asɛm ne yɛwu mesɛ mehoahoa me ho a mawohoahoa yɛ nokorɛ fi sɛ menim me ho sɛ mabrabɔ no sua sɛ mehwɛ mma wɔ kuro mu a obi ntimi agyina sɛ sɛfa wi asɛmpɛ wonya bi ne yere ko m'ani mmerɛ obi hwee wote aseɛ ɛfiri sɛ nyansa ne me nanam ɔno na ade dodoɔ ne nneɔma nyina firi ne mu bae ɔne bɛtumi akyerɛ onyankopɔn sɛdeɛ ne su ne ne ban ateɛ ɛfiri sɛ ɔni no
What you say? For who born Yansani? What done in Yansani? That you don't walk as you know, put a man. Then the Yansan, you know, son, so. No person I find to take off 4 number. No question for Babusia. Every year we say. Every year we say. For boss, what? Nti mpani foso kyerɛ mo nyɔnko na me kyerɛ mo suban so ne nyansa ba nantia owi obɛwie nhyira amen obiara no wa ne sa nyansa nante me na wie ya sai da ya mo Musa Abraham na mo Musa Isaac mo Musa Jacob mo Musa Moses mo Musa Daniel mo Musa Shadrach Meshach Abednego wa me ne nyansa na ye nante ye no o mo ye nyansa wa wa tu no mo de nyansa sie kwase aya japadia de moya ne aya bekyere se de agya no mo hwehwe ya onyaye no ye nso ya fa bi nyansa ya de pa na ye nkwa aya nhurumu what you say nyansa aya de pa aya nkwa aya nhurumu amanipa abanya nimdia nyansa ni ho a wiase asai na futu amade mamu amutie me na napa ni se enkwa sori so obi ko Christopher, my papa. Mama, you do yes in Yansan. Yes, you shall rather dear. No, no, about boy. Then to be for yes in Yansan, who young couple who would die. Brahman, Christopher, Echo laughs on. If you say, Japan, Yansaki, Anka, never say, branch beer. So far, the Hobber Bompay be so ratted. Now, I am a message. Now, the amateur. The school bukulonti they prepare message in our headquarters we are chama all branches into the yakano every so radin says this church message when message above one what I said you know who must in jail and you do yes in your side and the church not done flesh what I said the person not pay Mafutu amade mauni e papa sofu fa philosophy no to nchen bukulo no fa to ho what you say for books kakra na get down put it aside makwama God spirit and teach you amen makwama God spirit and guide you for degree to nchen that is better for you amen Maria University, or some sorry, I come before, and Yansa, and then you Yansa. You need to ask God direction. A fine am a crab, a crab in Yankwa. No radim found the or no show circle. That is better for you. What you say? Crusade, what do you say? I'm actually the day of fasting. Or test my man, or flat crowd. Or no, mama, or flat crowd. Also no, me kwa team because America be team. After plan about trash be team yamsem. What I say? Agama kwa me pose nipa bia ohu ni say. Say wisdom yansa kasa. Who is degree? Isaiah 58 was a yansa tiamro no so. O man ni so jobrem no kan nsem say. The ban and tete oh said was she kasa no. We didn't Islam. We call Bible school. We call Shalom. We call Methodist Bible school. We call we are not interested. What we need interested. We Bible school we ready. That's why I can say. We call ban we be paying there. You who's our suffer. What you say? Into Islam. Islam. Say I brain. Makoma swadi ane se hwehwe urade na abehunu amen na beboa wona siwi urade shaw anopai o Yesu Kristo dimu amen. Assolé, Audio Jungle.